Onia memo akwaba do ba emergency Ghana TVs na we de feedback na me de ba be somwe eye abrante ya okofa abaiwa wo nwura mu anom ya kase ye sisi abayo iso a ama isi a wonyimu akabeye months no awona isi akwakwo ye nsem bebre no ni feedback na abai na we de akrana kasa ne papa nyina ewo ho a yenkonkotie nsem a omodi tu dwa no embra eno obi nso wetua 300 billion edi ama eye obi oye papers bi ama no ano so hu nsem akwakwo ye bebre yenkotie mu nsem omre ne ba nso a ebi santo aso semna nkwanta ho anadwo no papa no aye frɛ no ema ne koi papa no ze frɛ ze bie bie ena wie bie wa ha ne ba kwa me de me hu se kwa me kane ho binzie sesi awo de na wo se ehia wo party trenti e ma wo ba ha kanope enya tententi kanope fa kire me na mintie ndie ntia me ba ye no papa no wa ba ha wa ba die ne hia wo ma wo ba ha eno na kape die hia me ba ye no die papa no ne ba no ya me ba no anya me de mo so tambia me tie mu na me se me di asan ba dam bie ba wanim ai dana na dwono wa bae dana wo che ne ba ne ko che wo fie ho no bae wa bae di asem na bie be ka kire wo wa se se de aye no me nya mutre na me kan janse hwe wo pese yan DPC a ye be di wo pese ye ba wo fufu a ye ba wo sa da no wodi tuo bae wodi tuo ba ho me nya akwara na me kan sa me tu sa ayin manu se wo pese yan di fufu a ye be di ye be DPC so a ye be di sa na me kan jira sa be no so pese ye nye de ya se wo tu na odi ba ya no bu be ni biem me se wo pese yan DPC a ye be di ye bo wo fufu a ye bo wo sa na me kan kire no sa da no okay binzie bebuo ubu ne sa be no enti wo kan de na kire wa ansana o free ho o mamudi ampesie no ana mo wo fufuo no sisi a wo pese yen wo fufuo no o pese mo wo fufuo onu tina medi no ba ha okay atiefo edru baabi a yen wo fufuo a no wani atua se ye hia mema meti ye me be memu tini ye frɛ me krobia na na ye wasante jata no bie akwaba yeja mompaja fidie ni mu manoma me na emra nanim se beya obetumi akire nsemu amiate ase na na krobia matie wo mpai bo no nyankopɔ nhyira wo wate onhyira wo nso amen mayu menso mahu Felicia ose daddy awie memwa ha awie mahu se o bo adwuma ane adwuma da ase abena do ma papa bi ose akrakro me wo paraku kumase ya misre nyankopɔ nhyira de ma wate misre nyankopɔ nhyira de ma pa na ho bambo no enkoso anye kese wo no abedwafo nyina nso so very good are you okay akwa babio opanyini yeja for the sake of records udi ankasa de say me pa cho midin de ye frem Falidu Muhammad na sanse me ye bonini na ma betena kuma so be check almost be 18 to 20 years no eno ma twa no short efe ni bi and at the same time me san ye organizer e wo baby am wo no ndi sa wo ba no wanka bi na na so organizer ne dia amanfu na midin pa dia me papa ene ma me de wo me e ye Falidu Muhammad where kremoni me pa cho me papa e ye walani ena me ma me e ye bunini where kremoni me pa cho nkremoni de me de ato ba bi kakra o de ato ba bi kakra o ba ne ye frɛ ne kwa me de me pa cho ye frɛ ne Frank Ado na nam se ye wo no kwa me denti na ye frɛ no kwa me okay sesi a oba no wa bie me pa cho de na issue ni si ye no bepem nne se me ka se mani se ehunu bebi akola no wa na matena wa fidi kesu so abra nyankopon oba no no ote hen me pa cho no otechiman hen techiman ebono techiman ho na no wo me pa cho no oba asanteman mu hen fa no obetena me pa cho oba asanteman no wo me nkyɛn ɛwɔ bebi a me wo no wo dwene ho me dwene ho na me wo okay na bai enam
year me wo ntiman kranso na yi nyina obi anim me okay ba na wo de sisi a me wo je adwene ho ana me ne me yere ana me ba ye wo sisi a enti na Frank Adon so te tweno ho bi yeah sisi a oni dwene ho sisi a oni dwene ho na wo da me kire mu ba na wo me nchen wo dwene ho nti atire na okotena ne master na ono ne yi aduma no aye galamse asem ye e wo mankran so ofiri me nchen e ko ne master no wo mankran so okay ba ya na me ko bisa no ho te sane adunu so da eye na me ko aduma na me se mate okay enie papai e di abaye nim asem a eye wo nso anim sem kire se saa na dwone kura no ye frɛ wo ma wo ba hobi ya papai bu be so pese ye ni apesi a yebedi yebe wo fufu a yebe wo kire se wo ba no di tuo ehye wo ho bai enti ohunu saa de no nti na ma ne bu saa be no ade no akobeli oba na free papa yi nchai no ama aba na dwane bi opanyi kase mo fidie de mamu akwanya mo fidie de metie mu pa ya da se de na issue ba ya na me kura na me yi aduma na me nim se papa no kura abaha me wo ho na wo ifra me me wo ho na wo ifra me me fa ma fidie no to tech na me si baby a me wo no me nyusu handset timan ba ko no e coordinator na ofre me na me koye no say ma te asem ya bo wo su de bo bi de obi anim say ye wam say wabo obi tsa kwa me din dia na che say ye me bana na che say ye me bi mi firifie beduru fie aduma beduru fie na ye de ato so na me say nti ampa so o take for frame di de no enya me ama me ne ni pakro no e kasai timene ne kasa na oye ne se nkade a chia am ya fide na wo de frame se do to aso sade a chia mu hia nkire mu bia ombe frame na ba me so me phone na me use no di kan yira ma me kotwa me sem no nti so wo frame ade so wo frame continuous ansana wanya bi kura timi frame na computer ere apeke ti ade a chia na o send different life frame so ade na se hia me a ombe frame ma na mso anya me phone no problem sa problem na e wo so na emum me yesa nka me ba na emum kweda na anwumre na me wadwum na e frame se me ma me atofom kusa e wo techima nti na ese me ko me so na me ye bi ma panyini nti me ni pan kasa sa me sra no me yesa nka ukweda no meba omo yesa nka me mra ukweda na anopa na e brada nti nka ukweda no brada ukweda no na me wa be 10 na omo ka sa me mra me di beduri ntu do mesre no omma me nkọ na me nkọ pe free ba bi mfa ma me no de ento na me wia me ba na onu ama me date en wo sende yawo de ye kura ya nwie nti ba me ba wo hwa atare ye hyema me fa ne sei na ba na me konso me fa bechim ma ko fa techimanti nti me kura me nim bebi a station we de esi me ba yirai na so lo ke wo frɛ me na o mam direction o de bae enti papa ya semo a wo kan dia na wonim wo ho bi me wo ho nwumre bi be 8:39 ana kwa me no ne master na woni yi aduma no e frɛ me sa me wan na me so mi wo aduma mu ana o sa ani asama abani o na mbisa ne se e wo he ana o se papa ya kura asana me se minim ho me pon aduma ada se me ba fia na me ko mankran so minim ho ana mo se wo de me mra no mbe kire me kwan no isu mi kita moto anadu na mitui na omo bebi a omo wono so no utwa nsu kese bi ansa na wa ko bebi a papa yi na kura bo na mi ntimi twam ko akura afofra ase na mi bisa e na omo san kire na mi begina na me frɛ omo na mi nya na me ka tom se me ba no mi hu kwan ma yira ana mo se ene omo mo obi afiri akura na ase ayeden abekire me abehia me kwan na me se mate na omo je se mi ntwa nsu na nipa kuro be firi kokoko na ase ayeden aba ampa mi twa nsu ni ese da me bo pepo na mi hu sa be ma bi edim di kana ma hu sa ye miminti na o be hia me kwan na me koy na kasa ni nyamu papa na kasa me ba mi di tuo ba fio opanyi kasa ye me batra man kran so obi anim sa se kan kura mi nkita bi da aya asam na abanti no me tuo me ba na kura na se me di tuo ba ho na se kan kura bi nhyam ade na esen me aya me bag ya na me di kwa adwuma ja me je me kakra na me di atum ene me fon eno kwa ne master ni malusu ni namba nka me frɛ no
ye bisan se me ko papa ye kura ase eno kura ya charge kase o so obi be kasa o ba me ho na tuo hye ho minto tuo da minto se kan wo be se mikita se kan na mikuafo mi kura mi so se kan mi pe ne mra mi hu nti misra na ho ne de so wakasa mi tuo ba misra papa no on twensan minti mi fatuo emma na kura ase yen kwa asem no so nti mi kwoto wo mo ama kwa me master ne yen se omu wa adumam ana papa na ba ho se kwa me ene ne banyem no ma pon no mu ba fie no papa na se o ma kwa me nye den emma na bla no one kwa me no kwa aduma ne se dabi me na me de akola na ye den e ba ha na me ko hunu no odweno ho nti ni papa so ye den e wo ho nti ma me mfra no se menya ne dia ampa mo fra no se de me ka me koyi ana me ko to papa no ana obisa me trap nti akona akwa se nyina akora no ye di agoro waso ekuza sini dagati ni nam sumisum ye wala ni nti ho no kora na akoye agudie na nyina ye seresere ho ana ye kan nti papa na na ka se da bi ye nyina no ye hu kwampa ye be fa so a sa issue we no ye be den ye be solve no ho ase de be ya emam pie mpanifo ani ma na se ema ye kese nna me bisa akwa amene se aduma san ana wa ye diskato ho no seresere na me ka tere ne master ne se won na dia akla na ba ama program ayi den akoba nti wo make sure say so woni akla na ye aduma say taku a o ma na sempoa no mfa bi nto ni nyina ye hu kwampa ye be fa so na ye nyina ye support papa na kan ye nyina ye gitu mu na ye nyina ye support ni hu kwan e be fa so a ye be kwa akoye sade na firo ye nyina ye de ye de sore nti da no de oja boy no me ba no e ma one ne master no ekufi nti continuous kura na omoda so kọ papa na kura ho na ekokọ ye aduma nti ye didi nkomo na me kura na me bisa na ba no se kwa me damankran so na tamben ana wotim di moto ana abobo ya aba be faw efiri ha na odi wa kufi na wo asen aba wo so ko school people so me de ni kura ni manka minim no no se dada bi o me de niam kwa achima ne master na kura tim pam se me nko omo pam me amenko a kwa me no pon a na me na ahia am se wuni na ahia wo he ansa na kura no confirm ema me ne papa nyina nse o ma kura bi wo kokko bi wo kokko na ase na me se na se mumie no bisa papa no me bufu pa se nya se na we ne nyam ene me ba no bisa papa na ma me abotre kam papa na sumo papa ne fie ho ena ja ya de soro so a ya de bae ti nka bi shemu o mana me baba ko san firi mu otechima nti ye no so na akoye papa no frem so mi wayi ase ne ade to nya abotra na mi beduru a me ba mi firi techima ho beduru a pepa so assembly man no aye makonta ne bra ba ko da mi firi ho beduru ya no so ye den eto fom na akoye assembly a mi hu de menyam eno nkaji a na no adam ma no so de bai nti papa na de frame ama me kodi tum say yes akola na ye me ba papa no frame ma me di tum say akola na we me ame ba ni obi aba me ne ma me no wo 5 ena ye ba ha no wa ma ye mra no so wonye den woni de wo ma ena me ba ya me de bobo bra me fa ba fofra ono so me na we de awu mienu. Okay sana asem esitie ye nhwa de bibie free bra moko opanyini ho memfa ne se papa ne de oyere oba ne tena ho kosi se obeba e na okoye edi be se ni o de wani kan ya man kan fan be 6 months de abosumi nsia de ebeba ebetimadu na ye free ho na achi no on se me kwame no kwa aduma ho ndi sometimes me bisa no kwame nti akla no woman ko se da na kra me maniska so on fan ko hospital am pass last me ko papa no diska bi kire me na me sere mpo wasi 15 cedis 150,000 15 cedis ana ono ji free ne ba no obisa na wase me ba no ene de manam sa na 15 cedis ya de ko doctor dai na papa no di 15 cedis ne kire me no a me free ho me pon aduma me ko bebi a woda na ne master say kwame asesa ne nyema freedom mo bepem ne me hu bebi akola no sei eho enti na makọ semena nkwanta ho ama na di beye
abosome kakrachi ansa na oba na sesa ne nyoma free ne master ne ni nyina tama na ye ko ho na me kwadi tum se me ba ne de na still wona ne master ne gusu ya aduma mo kura akọ omo se sefi ba bibi ekokoye aduma na ne master ne de frɛ me se omo wo ho na apart from se omo free ho na aba na o mbe duru fie na na de chie na menti akola ne nka bie mbepem ne se ye di jawa panyini ye de soawo ena akwada no nso ye wo ba memfa ne se sasemi enke ko posehia enka wo na wo beli wo ba no enti sasem bai ena oba ni wa se posi hia wo ba na wo no obefra wo se fa ba ne bra se ye o ka wo yanim ha se akwada na dwane a wo papa ne kura woni ba bi akwada ne dwane ko ne number wo me ho metim dia mom sisi amom frɛ ma frɛ mi amatu ho anamon ekɔ techima na ma me ho ka frɛ che ne nsen so na ma me nya cancer ma ono so omu twa ne nan to ono so ye frɛ ne number akra omo wo village kakra to ono so kra minim se frɛ ne ebenya na me kɔ hɔ ko bisa se onti wo hu kwa me na o se kwa me ba techima ana o se woni operator bi ko sahwi nti since then na woni operator no ko sahwi ndi ono kra enti akra no nka bi na me se adan na me kire mu kire ne mama da no so me ti papa na nim frɛ me ba no ne mama no kire ne mu nyina nti nka akola no kura dan ba no ntempa no nka frɛ me na me so mi hu anamo a metu Matias ebie bia me pese mi hunu ne se wo na wo kɔ ekura na se papa yi frɛ wa wo kɔ ye do papa no je mu ma wo kire se boy ne papa abenti good aboso me kakra wo wa ye busy unua we ye frim unua we ye frim no ni nyina no obusa ho asem kire se o taske adwuma wura ne kura se so obema ne taku a onte so ma ne sempoa enti saade no wo ye coordinate hunu free adwuma wura no se sika kɔ ema akwada ya na ane de ensam unsam kasa mu no me se mire bi me ko ma papa ne kura ka tem se kwa me na ma akola ni sika ayi sa 15 cedis no ena me bisa papa se na 15 cedis e ko doctor me sa na me bisa papa no na onse adwuma no omukɔ a omo yi adwuma ni nyina wi omo ton ne ma na master ndo bi ahya de ama ba me ka cha ne master so onhwe ne ye ne wanfa sika bi ama kwa me no na me so minti makola na kom without wono no ten ho a wo ye na adwuma ndi se 20 cd ane masa ne man 5 cd no fa nto duane no hu se wono oba ye den enyem ne master ne fa 15 cds no ento okopem se me ba ne master no se me ba Jesus ka ni nyina ye nkompa me kwa ne master so so mpo akwa me na yire ne se onfa ne sika nyina ama no enti waje me pacha ebra wo hu se oba no na ewiram ena no ofa akwada amobɔ nse we no de na wo ka kire papa we me ne papa ne nyina kɔ ho me kwa kura na ase na minimo se de medi kankan enti me ne papa ne nyina agi tumu se ye nyina ye bɛboa na ya masumja de aba ama papa na kura katem se ni fie wura kura e bɛboa ma saa ne ma no ya ye afiri ho no ena se me so minimo bi a menye ye course na ebia obi ni mfoma de me pache no na ye nyina ye mwa na nkasa de no o ka sa wo kɔfo odwan aba mekan ani de mekan na emu esan sa problems na me fa mu nyina no ena ma nti ne bra ba kokora wodwo no ho ye friend master ono so kora friend si sa no kora me ne papa na akasa me guso na emu nsansam na atotom na ma me nyama nyina abafam bi enti obi nka se o de wodwene wo hawo ho ba papa we hawo ene ne ba no de ne de mfa ho therefore mpacho o medwene ho pa ye medadwene kese abosumi nsia ni o mpacho medadwene kese pa me ko fa dwan aba abosumi nsia ni o me ko to dwan ne bi kura atuaka man ba ko wo ntabanu electoral area o fulani ni me ko no ho ko to dwan ne bi me ko wasa me ko chi odwan na wasa odwan na obi abewia up to now misika no so a ama okay enti ze si a oba na dwane ena de wono mo aye no ye frɛ na hahatwe se oba ene be ma be hia mesra mo eye twi kasa enti menka se mano atra bibia eye kasa se oba ne be ma be hia wo wiram eye achi wade ma krobia asante kotoko enti wo sempa bie ye be ye ne dai friza abusumi nsia ne da me pacho enkura no mienu no
ana akɔdeɛ agora sɛbe ensɛm fata ba me ne papa nyinaa ahyiae ama yɛgye tu mu sɛ yeye mienu yɛbɛhwɛ kwampa a yɛbɛfa so a yɛbɛsɔvo saa nneɛma no na firi nkɔla ne mienu nyinaa yɛdɛn ɛso me ka bi papa ne ka bi ne papa na yere bi wɔ yɛ nyinaa yɛtena ase ɛkan yɛatena saa asɛm kura bɛyɛ 2-3 times ɛna meka sɛ odwane kura na mekotua bi ho ka mate aseɛ amaniama hunu ne nyinaa yɛ amaniama hunu deɛ me pɛ sɛ me hunu ne sɛ sesei wo kyerɛ sɛ abosom nsia nie sesei akwadaa yi nso kura pɛ calculations ne kyerɛ sɛ ɔwɔ abosom nwɔtwe yɛ a ɛnkyɛ na akwadaa wo yi bɛwo na meka ɔmo start di ɔmo agora na akyɛ nya da kopɛ na ɔmo hyia yɛ o kura bia me kama yɛde fra wo ne deɛ no ɔmo awe bɛ 3 times kura sɛ me kura bia agya akora na papa na hunu sɛ ne ba ne nyem akyire yɛ ansa no ɔbɛbɔ krakye ne din yɛ a wɔnom de aluta continue ɛkɔfa no enti deɛ me pɛ sɛ me hunu seesei ne sɛ seesei no deɛn na yɛyɔ wo sɛmpa na meto ama wo sɛ nti yɛyɛ ne dɛn bie kura bia wadaroma mutu ofidi kɛseɛ so ofidi so paa yi ɛnɛ kura deɛ wama mo so matɔ ho ma ba TV so amanfoɔ bɛte yɛn ka kura bia wadaroma sesi a metiwe bi kan ni aden pa na me de kasa o afidi kesi yefi kusɛ wadaworoma mo bi a me de papa no ye nyina ye mwa me de kura me di kan we ya ye kan wo ho we ya ye kan enya papa na asɛm o wuntie me ba ma me nkyerɛ wade bi ɛyɛ amamre ne amane ye homra ne ye koi hwɛ amamre ne amane ye mu no de wɔfom ene tua oba no sɛ wɔkɔ ne nti a wo agya wo na abɔ ne kidom enti na duru de ɛden ɔte amu frɛ wo agyei ma baabi a wo bia wotu moto wo kɔ hodom no enti so wafrɛ wa mo akɔ agyei no akɔhyɛ bɔ me kɔ akɔpɛ dwan aba na besi na abosom nsi akyi odwan na ama ɛno yɛ baako mienu de ɛtoa so ɛyɛ dwaatoa ya ɛnkɛsɛsɛ wo ne ufie mpanimfoɔ ana dwaatoafoɔ ɛna de kɔ papa ifie de dwaatoa kɔ akɔma no sɛ yɛde hye no kɔne a wɔfa so koraa ne mode hye no kɔgoroyɛ no ɛnyɛ kwampa so wiram deɛ ɛyɛ akyiwadeɛ na moa mo ne no apɛda na mapɛ obi a ɔyɛ pɛdia hunu ni makɔ ne hɔ akɔhwehwɛm akɔtie ho amammerɛ ne amane a yɛbɛyɔ ɛde adwira wɔn ho mo ka ɛnyɛ papa wei enti yɛka na wo kyerɛ sɛ me ne papa yi papa wei a wo ka sɛ me ne no yi ewom sɛ ne ba ɛna wo ba akɔyɛ ne saa deɛ nanso wo ba no afom papa wei afom ne ba no hwɛ akɔdaa wei a wɔte wei hwɛ n'anim kura bia de wo kan nyina no nyɛ sɛ bi a me twe asɛm no twintwan na sɛ bibi de saa nkula mienu ni nyina no ɛna me di kan sɛ o ma yɛ nkula bɔnesɛm wo papa ben aba wo papa ben mo de niama asoma kɔtɔn na bra wo kɔtɔn yɛ na moto wie no kɔ ba nya baako enya mienu wo ne nipa na ya ada na wo first second eba sa no kan to papa me kɔ site na abrante bi tata me nti kɔte ne wo ne nyina amma ntere sɛ wo papa no hu sɛ ho adane ma me nkyerɛ wade bi Ghana yɛse yɛ sex age ɛyɛ 16 years sɛ oyɛ bɛɛma na wofa akwalaa below a wonim deɛ ɛyɛ wo sɛ akwadaa ne te aseɛ sɛ fa no anaa wante aseɛ yɛbuu sɛ wafeefe akwadaa no mmara no ne wo di enti sɛ akwadaa wei wɔte aseɛ ma a wɔba kwaa me anaa wante aseɛ koraa ma wɔba kwaa me ɛne deɛ keka ka ho no nyinaa yɛtetare dan seesei no deɛ yɛhwɛ ɛne sɛ papa yi se deɛ ɔba no de yɛ ne ba no ɛyɛ ahahatwɛ ɛsɛ sɛ yɛkɔyɛ ho amammerɛ firi hɔ ɛduru deɛ ɛden no agya wo ne ɛfrɛ wo enti damfo bie ɛdeɛn na yɛyɔ sɛ bɛyɛ asaa nnome ahyɛ nso no ɛbɛfiri akwadaa wei ɛne ɔba de so na akwadaa wei atumi awo afa ne ho afa de ba fa dwene ho mɛba agya kwaa me mo ne damfo bie muntu agyina damfo kɔ mama udwato ahene oni ni ntu agyina oni papa yi wo nko a
woni ni ntu agina wo dwane akɔ hen ehefa na wo kɔtete patio picture na okotwa no monya ne ready ya de beto TV ne so ama atiefo ahunu wo ayi frankado onkwase ade na okodi ye no ya twa wo picture ya de wo beto so onkwase ade akodi ni ti na yesa ne woni manim hanka mahwina sum kamahwina sum sabe ho na kire o se be ma ho sori ewiram afuom ena tam oba to wo nsa so na kowura se wo kwa akɔyɛ de ho adwuma ho na kire o sa se wo yɛ oba wo yɛ be ma enkanka ne me ayahodo etututu galamsey no wa yɛ bi aminu aba su ho na no me so papa wonwe ana wawo esunsunsan so yɛ twoboi esonma ene wa ankasa kwabena ne unim se wo wafa ho adi ada ya asase ye chi aseme de me da asoro oba ni ti na da wo boa no me edi wakire no eso se wa ni asase ni a asase yiuma sa asase yiuma na se wotena ho anye ho hwe na sa asase mene wa okotetew ewonimu so yiuma ojao ema wiase bibia ewiase bibia yaw de wonom pete se atentehu a wonam mframam enti ebe wiase no se yebekun ana wa obekun ho ye wia yebesan kotutu asase ni mu ne ye de wahye ho no omene wa obetetew wonna nyina ewo baabi a wakọ akopie no tinuoma bi sei no ya ye mfani agro danfo biye me koy masaba say the papa yi hwehwe ne say the di kan first thing first no me ahye so de na oba no ene ne bayi akwa akoyo ewo wire ni mu no yenyim firi ho eno ho sempa ena metoma ho me san to ama obi o sempa de obeka no mabedwafo bebem etio probe we de medasi uma yetu agina kakra na empanyfo se wo yire wonsam so a ene ebum edi kan ba no se papa no frɛ me fie no na ye ankanya ne se abi pie fidua kase yem hai krobia sra na mesro se se so wonse mani da koto moja ti mene bibejani ko ye no misrense wo do man be bosome bi mepe odwane bi na mede na aba mesto mo namba na ma frɛ mo menya bi a efrɛ mo musuma humo a mo de bebo na ya ye free enkula no mi nyina so aba de achia me brem asemu di asemisa bi anim bio mama simano enum bra wa brene ho esia wanyam o kwa abosome nkono be me ye dwane enguguso okra di nguguso okra unya bi nguguso onso ya akra aketo a wo ngoda hwe amane a wode obi ba akwa akotum tiwe oye manusi sumna so yesi ebetwawo eni enkadamfo biye wanya asemo ezi a oba na dwane oba ndia ba bi owo bia produce no no asazi a waso galamsey ye ba bi a ono hye no waso galamsey ye mankranso ni area anso de galamsey na onko ye ne ntentem na se wanya no so ya aban amane ye no so aban de ne ho emfa ne ho nche no owa de yo akra ya chia ya tiefo nyina titiri o papa ase mai papa ase ma na nana Monica Ajimai onene hene nana poku akra nyame adom se you know yes no aban age atum ti nyambo a adwoada ene ye bona tenase se de abeya aban dia ti se de nya papa ase mai senior high papa ase so senior high ho che afi na nyame adom na wo hoda da se ye na o maje atum ti nyame afi na ha de se ene ya amonton san freme de no beko so de o sa ko kan bi se sia na Monica Ajimai ka wa me ango se we de we nko ne adwoada we nko adwoada ya na ayima o de nya abotre me ba be paase e ba ho na ya be ya mana ayefe okay akra
ne abi e kan no menene nya adwen bosome na wadodo di ntra meka saa ne sɛ nhwehwemu kyerɛ sɛ akɔda wanya bosome enwotwe aboroso abosome nkono ɛwɔ so wɔwɔ disi yɛka sɛ yɛsan ma bosome ya ne kyerɛ sɛ ɛkɔ na wɔ n'akyi sɛ bi baabi a ehu paa nso ɛne saa awo no gyina bia no enti na kro bia sande kotoko gidiem na ɔba anyem kra yɛ nyane ho ade ɛfiri sɛ yesusu sɛ bia na wogyina no ɛyɛ wowuo ne nkwankwanta enti ɛhɔ no paa ɛna yɛ na ehu no wɔ enti mɛsrɛ ne sɛ wɔmpiri n'akyi na ɔnka bibi foforo bi na ɛnɛ ne kyerɛ yɛnyi wei no mfiri hɔ na afei yɛnka ho asɛm firi sɛ asɛm no nyɛ nnɛ na ɛbɛtɔ n'anim ɔno agye atum sɛ ɛnuru n'anim koraa ɛnkyɛɛ koraa no ɛnyɛ bosome num enti sɛ abosome bia ne ɛto susu ebi yɛ 200 series koraa sɛ deɛ wɔka sɛ ne ba ne manager no ɛntete no 200 o sɛsɛ no sɛ nkɛ wɔn mo yɛ anokorɔ ɛna nkɛ wɔn mo yɛ sɛ wɔde ne manager no nyinaa nkɛ wɔn mo bɛyɛ a kamenyi ni sɛ odwan baako anaa mmienu wɔn de bɛyɛ amammerɛ no nkɛ wɔn mo anya enti bi yɛ ka ne sɛ me ne no anya adwen enti organizer we deɛ wɔn organize ne yie ɛntɔmasom because obani a bibia timisi enti yɛbɛsrɛ sɛ ɛnɛ ne kyene ya no nka nkyɛ anka bi kura meka sɛ wɔbɛka sɛ yɛma easter yi ntwam dike nuru benada no a yɛmmra no na nka ebia wakɔpɛ wodwan ne bi ɛne sɛ wokɔfiri yo sɛ wotua yo amammerɛ ne amanneɛ kwan so deɛ wɔsɛ yɛ ne ayɛ sɛ bɛyɛ a nyame bɛboa no ama no asoɛ no asomdiem ɔsoɛ firi hɔ a na yɛatoa so ɛwɔ hɔ no mo afei mekasi bi anim sɛ bi anim baabi a ne ba no wɔ enti wɔmehwɛ ne mmra bi kasa wonim baabi a ne ba no wɔ a menyi nni nnɛ ɔkyena koraa nso saa ne nkasa yɛ mu no ɛkyerɛ sɛ ɔne n'adwumawuru a ne kasae sɛ ɛda bi a ɔnte no ɔbusa saa nipa ne sɛ wɔtee no no wɔnya asɛe ne nkasa yɛ mu kyerɛ sɛ ɛberɛ a wɔmkɔtena ase ka asɛm no nyinaa no na wɔn da so kɔ adwuma wɔ papa ne kura it means sɛ ɛnyɛ saa asɛm no siiɛ no ano wɔn gya yɛ adwuma no enti sɛ papa no deɛ ɔne man no kaeɛ no sɛ wɔn yɛ adwenkorɔ deɛ a na kyerɛ sɛ man no atete biribi kakra ɛde atoɔ ɔse akwalaa na ampene ama na ante meme ne wo yɛ adwuma akɔfa saa nsa emusuo wei ɛde aba abɛhyɛ me eduru me nja wo mpene na deɛ na abɛde meka wansi di kura nka me mfa ma wo ka kurukuri ne ba wa no matɔ bi ama wawe na nka de aka nyina nka me de to edi wɔka so onim baabi wɔ wa menyi ni ɛna sɛ sɛ zuzo wɔka so onim baabi wɔ wa ayɛ sɛ wakɔ be obi wɔ police station o papa yi wɔse kɔ de kɔ police fo aso yɛ ɛna wɔn so wɔn twɛn ma papa ne mra papa ne bae na ɔbɛgyegye na mu anya sa na nkɔkɔ aposifo aso yɛ ne nka aposifo gya no a ana aposifo no obi bebe no a ka sabri yɛ hwɛ na yɛ hu no nka de ɔkɔ no na ka ebenya no fi sɛ krɔbia sa ne kɔtɔkɔ sɛ yɛ hwɛ kafo ne yɛ nya no a yɛ kyere agyina mu dini enti bi nua bie me hu wɔn no mani agye wɔn ho paa wo form no bi bia kama nanso so wasɛm we deɛ megye to mu a enye yie fa ne sɛ obani wanya bosome nwɔtwe o sira bosome ansa ne ya amamre nyame amoa na bosome na nso na sa awo ka no na bibi kosi a ne yɛ ndai enti wanya adagye anya de wo wanya ya unya adagye nya ne a wo yɛ enti eno de mesere wa piniwachi na bɛka maame ne de wɔkɔ wadi ne nkyini awie wanya de na kɔhyɛ fridge mu enti amanya mahunu me mfa ntutuka enti wokase wani dakoto mogya mu enti aberewa no kɔ ni nti obedi anu achi ama awuraban susu ma ne susu na so de ebesi asi so de a na me ne wonya adwen won de ehunu ne ebesi awie enti we ne de me ne wo anya adwen ne ene wonya adwen kyena na papa we na medi ne ho yawo kakra de entira medi ne ho yawo ene se wo ba kwasa amane ewe mu ama asɛm ya beto wanim wafrɛ papa yi bosom ye di nkan bosom ya toso mienu bosom ya toso miensa enan enum ensia afi na wo ba wo bɛpɛ dɛ wo bɛpɛ de bɛyi enti papa no frɛ ne baako a waama ne toso mienu a waama no adwen bia ma utirim sɛ wo pɛ sɛ wo do nsa hyɛ bo ase na ti wodi sɛ ye kana fisem ye kana fisem na ababa wa kama sɛ nyame mfa sa ama ofiri mu ane enne akwada no wo sa wo ye wo kan nyina wode na no na ɛka wonim ehu pa ewo mu on sa ada no obusa ne sɛ wonim sɛ ya amamere sɛ eya akyi wade sɛ ye fa wo ba wo wuram o sɛ ai enso no watena hɔ ame ayew edi ntia ohunu saa ba ya de ewo mu a ye kɛse pa no ama ne ye hu no wonim ndi wo fa ne tra sɛ bibia sɛ ye si a ɛne na no ano no na nka obi bɛ fa wo de ada edi nkan ada to so miensa wodi wachi wo ye mu anhyew
no wasan atwe no wasan beja okwan no atam watu goku ase ni nyina anka ohu ni say rover bi kwa na wo so ahwe na wo so hwe nene awie ni sei aboa ne nko akora ne nko mfikyire na aboa beka no wakwa ma aboa aka no ye hwe amana wu ana Davida endi bie de ye kan nyina de kopim se oba ne beba ne de ni nyina no eda so akora me da se menso me da se ayese maame no a oya aduane ton no maame no watwen afiri anopa bono miensa abono nan koboni no num osi adomfo aduane no nsan yo na mo ani esimusi se wa ni a esiusi ti se nei na mo ani a akina ye be kanehye na ye hwiafra mu bedi mu musa o mo ye nuane no enti danfo bi aduane no nyansa ye no de se wa ni a esiusi eja ko ame ma osimanum na me hwɛ de ye be ye wo ho na ma yenase na yenche atifo bigi si wachiao bigi fita mi akura mi hu no wase wachiao na yenche fita fo no nyina na menchia moba wanura na nso pa krachi bi nso di omo bobo na de no metaphor no nso wo fita mu na omo nso ye chia omo na ani maame nchia master kwabna ono nso ye electrician wo na bigi ni mate bi so ho a friend kwame nso ye nchia na fa okay fita for de ye chia omo nyina mo fa ye ndi agro kwa ye chia omo nyina na akoda hu da chia na nani age opanyi twa nani na ne ra ho hwa akoda yi say you be na boss anyom no akoda hu da chia na nani age opanyi twa nani na ne ra ho eye meant to be twaso na akola yo sha akoba wonima man hwe ofa ne se ofa kwame ado se ne boy o na wafa boy a oni dan a wo se woman no wo wa wo de akola ne wakoto hin o boy na wafa ne se ukuna wo se wada dawa ma otima yo de se wo mame menya oba nti empapa be na akola ya sa wo oba na wo de ne kwakoto so koku ase ho wala hiye me bana me ba so se wusi mikro ni no no akro ni no tima na ofre okay na won na kwame ne yakora boni ama medwin se medwina me ntiase o hwe wode apobiti akora wetirim na wi ne ni na wi ne sei no woni ne tena ye se wo sese pa kwame ni sika bala we adi no enuru 50 cedis woni ofa ne se ne boy a wonyem na mama di bosome nwotwi opa ye friend na ebisa no sika akora na di woni kwame ni se enu 50 Ghana nka kwa sha akora yin sen ukomo ne sika 50 cedis pala akora ito ne sen oso mfa nkwa Trenta pala se tamo na akora se ukoyi foda akora se na de beyi na akoye insurance uyi insurance ni amo apemfo ayibi asa na 50 cedis ye mo akoye labs ahodo ansakura na ne ya hwa de bio na from yisemuna nkwanta to hospital na wo lol fe sen kwa metedwono ho nso onwene no ho se utie biasa wase na ye tedwono ho ba kwa me wanwene no ho wanwene ne da chi o se sei se ba bia ukoye till time ye be yisa muso yefuru asase na odina chi o ba onim ba bia okodi akora we tikoko kan na obutu no so yi ne hu so gu akora we wanyem no asase ni ginati ba kwa me onim nti obeye gbo we onya sika obeye we ohunu so obeye we ohunu so eni nti a oja ni master na chiri no o na je say ma me fi master na ho na me ko pesika ba be o kono so na ba be o sisi a oni sika enam de wakofa banti ba ja o to say ona asam ne fa ho ankasa pachai ya frau say pachai me de Evelyn pachai who free hin e bai kumsu ba na ekrum ya frau akosu Evelyn ana ajo Evelyn ajoa kunsu ba na ekrum de na ato wa wabaha me pachai me papa a efe ne ya ofusu odi skama me se me mfa o ko se na danfo bi se wo ni mo agency bi o pese odi me tu kwan nti odi skama me se me mfa nkoma mfa nkoto agency ne bank account
nti eje number ni free receive kanin house o baby eni kukum ono your papa adamfo oyem papa adamfo your friend is saying receive kanin receive kanini you see for now receive scanani ja wale limam wo kukum oye kukum ni mam limam chief limam e wo kukum yeah ehi kukum bono ahafu kukum ahafu kukum ya yetumi fa baby ani wuram kɔ hɔ yi sa no ye imam wo hɔ limam you receive kanini okay to aso ti me pa so papa na ene ne kasa ye no ye se yemfa me papa ye so di scan e koma no no ye se yemfa sika no enko to guy na council no de guy ne number maaye ne ene ne kasa ye guy no so ye fenu Joe Richard Momo eno ye diska no ko to na council mo wo car bank nti me de ko to ye no na me twa receipt no nyina na me de send in no nti me de send in no se ne nsa aka nti me frɛ chief limam ne busa catch when it says me diska na ko to na council nti message ni ene bibia na o se an wa frɛ no no so attest no nti emu wonom na o catch me say me send me passport ne me bibia ma no nti me send me passport ma no nti me send me passport ma na actually no catch me say we hear me birth cert find a request agent no ono way ono so way ono wo Canada sana okay ena wase me mfa we ne send no me birth cert we hear me birth cert kasa ne nyam so na medical catch me say medical tu kwan na me nim ID ho ID bia nti nipa na oye me documents ne ma me bibia akodi no wo na o catch me say sa de a birth cert ne ho hia se ma renew me passport ne dia birth cert ne ho hia na me say okay nti afi me this can ma be 2 weeks time no catch me say o hia me birth cert nti birth cert no ho asem na me try say me your birth cert ne foforo nti me your birth cert ne foforo be say 1 week ne actually no me saka birth cert na me de be send no ena limam ne catch me say guy no asi wo hu ni ye nti min kan che ne say se me fa birth cert ne se na me say no se min kan che ne say birth cert me papa si wo hia ni sika nti no me musa ne say wa stars ya no ka so sha se min kan che se papa si wo hia ni sika nti no me fa ni sika mre no nti me frɛ na me musa ne say de na ekɔ so se wo fa birth cert ne mba idea won sanka me fa me sanka wa adwuma ni mu bia na me so ke se ne on fa me sanka ma adwuma ni mu bia na kyerɛ se me sika ne dawo nti ne esa de a bebi am papa kwaje bosia no omo twetwe no nti fa me sika ne mam na me fa ma ade ma na je se imam no na ama o sa adwen no seka nti fa me sika ma me fa papa ade ne den emma no me kan sa na ne bufuye na o se eno de me sanka sika ne ensanka ne kyina na me se na sa wo so won sha ase ade a won sha ase de na che se sika ne dawo na me se wan fa me sika na ma me de a me fa nchew me hia me sika wasi bebi opeso ode me ko bia fa me ko opa akobom je opa ode me ko adro so ode obeye bia ifa ye me nti me sa fe limam ne bona mani sese no aka na o ka che me se ne sa de menya abotere na me de wone ne be kasa no won de won koso so se birth cert no hia wonye me de ma me na me si okay mate ti me wana limam ne frɛ me se ai guy ne se medidi na tema threat no se me wan fa me sika ma me mfa no ho nche no nti wonye ebiem me sika nso amfa ma me nti me nya recording say me pa na chew nti me ma me say recording a me pa na chew na me wode send ne imam ya da ne remote control sezi ya imam ne way sezi ya ono so ko Canada no imam ne ko Canada why na be fa ne ko ono ni dia dance say guy ne na age ne visa ama no guy na age ne visa Richard Momo na age ono ne visa ama no na wase wo twa ticket ama na ticket ni nko abekọ se 500 million nti wo hu ne sase ne ne ma wo keka na ono so kwa check in internet no na che se endru sa na ne wonya sure say mo musika no na imam na gie asoso a wono de atu ne kwan me de me kan say ye sika na imam no woni ne me no de aye no wagi sika ne de ko imam no se friend say receive kanin you receive and now receive
kanani oye imam ewo kukuom se ye okọ Canada Monday no na ewudi wo manim no wo ye sala nti 4th no se 4th se 5th no free ye ba ha Friday ye free or the share Friday Monday ye ba no the share say Friday no duru ye no sa Friday no free kuma se call Accra ya se ye ka say wono so kọ Canada so kọ Canada na se Canada se mo frɛ imam na offer if men try some friend because omudi achiri and papa friend ereshi ne barka stella or reshi ni wi o ka chere me papa o sa friend o ka chere say woni me papa kan bibia asi nti na ase na no akoye me nti mo friend no a ekọ munya ne number na ma friend Ghana number no WhatsApp ahwe WhatsApp de ekọ na mmom me friend tobo mienu sa jo momo no nso ono nso ma friend bio wa block me wa block you me the different number fra no ohunu se me number no asa block me o wo Canada fa he munim so wo Canada fa he na what dey menim baby o we simple jataba be yes ade we ba betna ho yarentam me pa chao Saudi de Richard Joe Momo yese wo Canada ena afei imamu a yese na wonsu wo kukuom ya na anu ya mugu sala ikura wo na ulidi amanfo wo kukuom ho ede ya asore fa asembe ba da bi number no fa ma wo mo na ka kire ni se eye WhatsApp asem wo ya yetie ni sei ye nka ho hwene nembom ene ya wo emfri ne enkosi benada na nakrobia metonsan kasa akunya we so se wo mo mfrɛ wo WhatsApp na ba ya we sikasa na mde akɔ 30,000 300 million so wo mo mfrɛ wo e ma ye nhunu se ne yebekɔ a e dia senkese yebeba ntimi mu bia nka ho hwe bo ba asem beba da bi number no ma no ka kire se ya WhatsApp on mfrɛ wo se ya nana 0536 22 25 54 0536 222 554 asembeba da bi number no na number e wo mu mienu nyina wo momo no agent no any imam ni nyina wo nyina wo okay mate awura bunya abotre mamo ho asem no enya ba hade de abafikase bi ti odwomtuni bi na kan osi mensuro wate mensuro bibi abe kama monkotwe me meba asem no asi oba de achia me asi ana mami hu ne ntentem na akra etisa sania odija ya ne yakotena asofri sempe ni se etrinti ya yenya echesoa enti ya ma bi etiase sania ya ma ne tene mframam ni se ne bosome ne de ya getomu a enye yi ne sa ni ntino wa ma ye se nyame boa ya ma bosome enko enrusi bosome enko na wiye ne de okọ na wakọpẹ bosia ya de be ye ho ne ma enti acha enrusi ukua de be yi na wotwe de ne ye yi sa musuo no afiri honom na de aka ne de ya to aso afiri senya ya hwe video no ama no esie no na mde asema meka kakra fa first case no ho se abrant be bi okohye bia omra ono ya we se ade a woyeye ednum ye bebrom mienya se wadwane a kai si wadwane ko na ya no me ne bi be kan wo no me no ebi be kan onto omo no humode so beba na amakwako ye amamre na se akra ne ho ato no so ne ho ato no yese bia omba na odwane dia ono so edo ha kese de ebebre no enti omra na nka omukonko ye amamre na yie enkoto yie na akra no onya kwan na onwo bi ebetimi kra ba se akwako ye no yese na ewo so omunya amamre na betimi abasa akra no kra no manti owom ye obawe kra popo ho na asapa ho akokodre bia be 10 months na 11 months into omna no munya amamre ni ten na bibia aye too late na me fa second case ne so na
breya waju obi sika 300 billion e sikanya ho odin pao enso binya ni sika no de bro say yese man and take his advantage say oya no discover some fi say bia nipa yo o sika and all this sika we nyina dia pem so munye pepesa na say bibisa efema enso enye sa nipa ni bra wa bre na ni sika we sesi watitia and all the abrewo enti how comes for this kana bro no nye de ope efema no na mo dada ye abaiwe mo hwe ye ne wiase sikanya eya pa odofo mi du besia na feedback bia nwe part 3 ebesan aba me de ba beso mo ntimi so be like share comment for mame na menya hode for more videos and for emerald na so nya bi efe2 mofo media ne kwemblens macrow